Obahi bebre na opoku are no mawa no asante kotoko no so ne ebedi akon aboabo ho etio ne to na sakra abo ankwa ye de etiri beto ho asem no frititio efrititio dmankoma ade no yamfa anto de Barima Kureku ampem otoso miensa omanhene ntotroso yewura Otumffuor osetutu obedi akonwa mfie aduonunum na yebekwa akowura mu ewo afempemienu aduonunan emu na waye nhyehyɛ de ato hɔ sɛ saa mfie aduonunum no ɔsan twa dwira asan de aka ho na wasan kukura santeman asan de asi hɔ yewura abra obedi akonwa na metimu bi wo swaye na metimu bi na okase oba ode mese ene beye adwuma na oba no so mese no ene ode aye adwuma abesi sabre ya ye kase oba ye enema ahodo bebre ena asesa ewa asantemam empo amanaka Ghana ahensem nyina oba ye ode bibi etese educational fund ede ebaye ya wanye amfa ma santeman kwa woye ede ma Ghana man nyina bibia obi ehia moa yes se onya emoa ni bi no secretariat no etime boa ma nipa no bebre abedi adanse se nam yewura so na amane omuso gina baabi a wo mu gina binima wie university binima wie school so apon akese a wo mu nyina di ho adanse enu nyina chi o san de enwomasua eho ade ensoso esan ba ya eye enkura ya ye obesi schools mu ni ade nyina ode ebaye ya ekɔ schools ahodo nyina mu ya omo kɔ kyerɛkyerɛ enkura no computer sɛde esi ebo computer sɛde esi hu computer emu nyina ya ka sɛ ntɔtrɔ so ha kura sa ade no ebi ba ha ema omo bɛ kyerɛ enkura ya ye wo mpɔtɛmo ha ekwanya ya faso ebo computer ni ehu emu enu nyina chi ensem ahodo a obaye ne da ho ewa santemam na manso enkoa na ne wa santemam na nso so obeduru ye no ano ene ode mmra eye nhye se obi bia wo asem ewo court bia efa ahensem ho bia wa santemam kɔ na koyi na fabra na onhwɛ na onka ensam no de nananum nyina tie na sopam koyi ni nyina bae na ya ka sɛ oyi ni nyina de afiri hɔ a ene asomdwe aba asantemam ahensam akese a na da hɔ no mo a na enu nti empo ema ni dwiratwa no a wo ka no ebetimi aba so no ode ne na si fom ayi ni nyina afiri hɔ ama asomdwe aba ɛhɔ nyina ya ye kase aka ofenso a enso so enche kura enso so eho asem ebeto ekura ama ni dwiratwa no atimi asipi ewo de opese woye no yewura epe nipa nyina asem yewura onfa hu ese ba bia wo bia no meti hei yewura watutu ne nan aba abesra me wo me fie ha abetena me dem ha ne me adidi nkomo abra obesra ni mont oba ha eba me fie saa abra no kura na menye manhene enso so otu ne nan eba ha
ebesrai ene ye twetwe nkomo ne o man ni nyina nso ehu no ema obia so di ho adanse ese ye abakosem ese yewura me betena akonwa so watimi aba entotro so eha ayonkofa da me ni miwura ntamo de obia o wasantemamu bia enim empo oba ye nyina no me nkwa ne enipa yewura wapagya waye me oman hene ni mfie aduonu numu a wo bedie yi ena minim so obapagya bi so onya na ebesi saa bre de ne ka akire ene mia eye ntotro so ya na me kasai nti ya ayonko fa da me ne ntamo no eso eyie papa so waye bi e de ama ntotro so eman no ne nokredie ene nti obi apenasem ewiase nyina ehunu se osombo abra aban eye yabon wura eye ya na dabon ya na enmo nsemo ba ya omu ka ho asem ana aye dendenden yewura omudija no one himfo akese ebe miensa nan no yewura da no otimi hwei esi ema ne asumdwe aba yendi ya ne ya na atiho edi ne hene saa na baabi bia nsemu kukuru baabia no na yewura wafre wasi ano kama ti ni gwiratwa no a wo betwa no de ebesre ne se na nanum nyina ebeye ne moa na bibibia sese ye nyina ye committees ahodo baabi bia do beto baabi bia do begina se hwe na ntotoye no nkoso bia ya hwe ama ntotoye no aye kama na aye kra behwe efiri se ewiase nyina de omani ebehwe yewura ne mfie aduonu numu a wo bedie no na afi so mu de ani ahwe edwura emre tentententen ye nhunu bi da no o sa beye ama wiase nyina de ani aba abehwe nti onu nkwa ntimi nyane nyina gese yan ama henefo abrempomfo adikrofo ene hemfo a hyenase ye nyina kabom ne yatimi aboa no ama sa adwumadie no aye kra ebehwe ye bo yewura na baso na afi ye hyeni nkuran ese dwumadie a wo bedie no onkoso na nananum nyina ata akire ebeboa ama bibia aye kra behwe da yewura ase ema ne tiri nkwa ema ne moniyo da wase Obo ahin bebre na no poku are no ma wa no asante kotoko no so ni ebedi akon aboabo ho etuo ne to na sakra abo ankwa ye de etiri beto ho asem no frititio e frititio odmankoma ade no ya mfa anto de